tre mabuni nyina se obi amra na yemboa ohene no mpagya oman no yo nana awia we meda wase abusuafo yeda so ewo Paco TV midin a mejeso ene ohene ba Kwaku Irenchi kaye ho na oni yen entina ewo Paco TV meda wase so Paco TV so na yensa kaye papa bako entem nti sambe mama na kwanya na wabonidi na wachire ye ni dibia so wo Benkum division mo yo meda wase minwabia se wa ma mi sa akonya yi midinde ankobia kwa mi kwoti yo midine ewo Benkum division yo ye nyina nim se afio dra ho lunch na nda ekoso nti den na oye ankobia yi den na ye expect say ebia ebe koso afio dra yo meda wase papa se wa ma mi sa akonya yi odwira anya ade foforo ye etwudwira sese obehwe aman bebere so no afahye di no asesa emrante ne maba adan afahye eni sokora aworusua bibi de afi mpanyin nchen afi mpanyin nyamo mudi agu akwan mu no wo involve maba na emrante ni nyina ewo afi di nim kan bi na nga woridi odwira na yeni mu ni se nke ye impanyinfo adeye nanso sisi de ente se bio sisi afahye de efa oman mu ni nyina ho so ye Kristo ni so ye memuni so ye den ufi oman ni munkuto de na ewote odi wo hu jemu bi na wo so tumi hu amane ne amamre wo ho mo sisi mebu ni bebiri wo ho ma woko omo afimu na wochi ampanyin wie kura no wo ma won agua na wo ma won akwaba obisa won kwan so ya wo hu se na wo gba amane enti se woridi afene se ya konya kese ya ewo ho mo ede ma mebu no se won so wo besua amane wo asua amamre yi se na ebe ya wo du ba bi a wo ani so ye won totototo enti afi de amane ni amamre no wo beda dodo na di na mebu no so etumi asua bibi ayeden afim yo yada sentine saye na wo bibi abeka kire adofo bi afa afio dwan se won bra afia na se de ebekoso bi a akwanya wo yo na America kire adofo eni aka adomfo si won bra late afio dwura de soronko kura wo hwe popo wisua late funkuto na won wate won afi akwapim region so nti mpempi no yere ye bibia wan shedante yanka nso amane ne amamre de dodo na kurudie yi mu na ye den efi ya san koye ekuapem Benkum na ye kuru adom a wode som okuapem manti yanyama bibiri edanso kora na ye besere ane se obi amra latade asunwi mapa ewo kurudie yi mu ye doye ho ti obi a meta ye achi aka adomfo ne adofo se na mpempi no wo beboa ye ma ye di odwura na fa ne ntama pefira no afi osaberu mana na esiedu oko awoye Benkum here wabue ni ntabamu ede ya ma adofo nyina so bi amra na ye nyina ye ndi afe no na afe no enye kra behwe ene na ye besere obibia yo ene papa mejina so da wasese wanya bre na ne yakasa o Paco TV so ye da si bebre yo ebusia sambri yegusara ene mpanyinfo rekasa na adehye rekasa afa odwira na ho nti kosto aka ye ho ewo Paco TV so memo somfo ekwa otubi abedamase menya me papa pani bi ewo menchen a mene no ebetwetwe nkomo tiawa mene no betwetwe nkomo tiawa papa mema wakwa aba eba Paco TV yo meje woso mpacho ye frame ohene ba Kwaku Irenchi na mpacho wadaroma udi mede ankobia kwadwa sante papa medase ewia we de eyetiawa wadaroma ene odwura mpanyinfo eda nedi no asem tiawa ben ena obeka edia afawo se yenhwe anim se imebu anase yenhwe anim se kroma medase nokware ewo ne se afidu na ye obebu na se wa mafie amehwe na nananum ene agianum ene na akodum pempen wankasa oba awo no bebisa ukurum abakwasem na wuhu
bebisa wo kurom amane na wo hu efe nso sɛ wo kɔ akwantum kura akɔyɛ adwuma na wo pɔn wɔ adwuma mu a wo ba fie wo ba fie no ba bɛto bo frank ketenkete bi a wɔtena fie a wonim amane na wo panyin no sɛbɛ wo abɛyɛ panyin ɛno saa no na wankasa rebɔ ho nsamran sɛ mede mantena fie nim amane na wohwɛ no nso a n'ani nsade ewa adwuma mu ɔbɛbɛ fie na afei bo sɛ na amɔfra nketenkete no na ɔrepɛtepɛte wɔm ɔne oyiku na amɔfra no yɛ adan aguan afifi wɔ nti sɛ woyɛ abɔfra na sɛ mpanyin yɛ ade a wode wo ho hyehyɛ mu bisa mu question na daakye mpanyin ni hɔ a wɔre kasa a wote saa time yi mebisa na ayi na akyerɛ me sɛ ne sɛ ayi ne nyinaa ka ho na abom sɛ sei no bɛkɔ court na nsase ho asɛm bebree wɔ court efisɛ nkyirima ɛne wɔn nanom no wɔagya no mu ankɔ afum ama wankyerɛ wɔ ntɔmɛ baabi a esi anaasɛ akyerɛ wɔ baabi a ne dadea no ɛwɔ na ɔbɛhwɛ no na obi abɛfa asase no wɔnyɛ court no so wɔbɛma asase no asɛm ada hɔ a bɛyɛ sɛ mfeɛ 20 na 30 na nipa no korɔ de asɛm no bae no waka baabi ansa na asɛm no korɔ wabua yo nana medase ne korakora mu no den ɛna wobɛka kyerɛ obi a ɔrehwɛ yɛn ɛwɔ Paco TV so a afi wayɛ na adwin sɛ ɔbɛba late ɛyɛ ne kurom na ɔne anaasɛ ɛnyɛ ne kurom na ɔne late abɛdi late odwira ahwɛ sɛnea late yɛyɛ yɛn amammerɛ ɛfa yo kakra mɛka kyerɛ ɔmanfo na ɔpɛ sɛ ɔba bɛhwɛ odwira no na efi ɔyɛ late ni nso a afi ne dua ɔmba ne sɛ ɛyɛ afedade kuro a ondi afɛ no ɛnyɛ kuro afida dua wokɔ wachi wakɔhwɛ wachi sɛ de yɛte ebia baabi a wɔte koraa ɛwɔ nkran anaasɛ Kumase Takoradi no ɛyɛ baabi a ɛhɔtew na wo fi na wagya na ɛyɛ wachi a daakye bi wo ka baabi a wɔdo bɛbɛ fie abɛyɛ wayi no bɛhwɛ na hɔ ayɛ basa na nti wo ma ona yɛ ntientia ɛwɔ afi bia na ɔba afi bia na ɔba wobɛwo so afi me bae ɛsɛ me peti dan no ho afi me bae ɛsɛ meto bro kakra wa ha afi me bae nti na tam bia na wo hu ɔman so no na ade bi bɛboa kuro no ama kuro no so ani abue ti sɛ de watu kwan a wo hɔ no ti wo ba na saa na ama wo so anibue na wakɔsua no wo de bi so abrɛ kuro man no yo nana we de meda wase sɛ wogye bre na wo ne me atwetwe nkɔmɔ ɛwɔ Paco TV so meda wase pa nyame inshallah meto me damase abusuafo aha ɛyɛ Paco TV midin ɛne ɔhene ba Kwaku Yirenchi meda wase sɛ wonya abre na woka me ho ɛwɔ Paco TV so ma yɛtwetwe nkɔmɔ me no besan ahyia bio medase TV. Experience the thrill of TV.